Asante-Mamponhene TV. Yasomosompa. Ana aya Akwasidae toso ensia ewo Asante-Fuo eye enabuo no emuyama munyina akwa ba Asante-Mamponhene TV biaya yasomosompa efa mamre ene amane eho ena wo hwemane na hwemachi mene fa me bogu so won se ba biaya femframa elbo asei no efa papa yera na say Tutu ababio e de Akwasidae na kopie mu ewo UK broni ekuro mu na mampon hanum sei a me de wa bepie ene den so ya Asante enifa ehene ohene wa say eye Daasebre na Osei Bonsu otoso mienu ena na so tena sei na wadi Akwasidae no kwan soronko so kra na bibi bia fa mu bia ne behwe si adimu nchemu ebeba basom kwa Akwasidae fa so a eba edi entikwa ne edi Akwasidae kwa afe no ewo mu enadodo kra esen empedodo sen ena Akwasidae no so ewo mu nyina no yade mu nchemu ebebro ntika no ho na yewura himfi wonom na yenkwanhwene a yagro ebi adin empo sado mo bono no sound e free mo ban kwambo e chesen twene na di kwa chesen ene nyema bebre koso awo Akwasidae mu yebere sedi nyina ebaba abasomo medi eye sweetie na dan kwakoso agibria no like ndwuma ye shama afofo enhwe bi na do adwenche na go comment section we na subscribe dwumadie no so e de amaye ubetimi follow your social media pages nyina enso nyina no ebetimi abo amaya page Asante-Mamponhene TV ama afa ne ntoma pa e de efra ena Akwasidae toso nsia ena ye di no ewo Asante-Mamponhene kan ho adishima ma yaguswa ewo mampon ayede Akwasidae no etua moso yenya ayenkwanhene ewa yene ne badetwe nkomo ba chona what to say obade ne nanan mo da roma metias yenya ne ntiasa woni ayenkwanhene ewo mampon ahemfia etesa me ba chan na odi ne de say me ba che fam na kam kakari na so ni ayenkwanhene de na me gidi say yera na say Tutu ababi oni ho a mamponhene ene wo ho de na say ayenkwan so de na wo na wo ya mu nyina ahene de so na wo ho me ba cha ye no kre me na me second commander of Asante-Mamponhene ayenkwanhene na ene Akwasidae wo ne say Odaruma na Akwasidae ene kwa na ama na ma me fe de ama na me fe se ya me bua o chena yero Daasebre se Bonsu e peja ne da hemfo ne bi de mani peja ne se na na wanse hene o peja ne se ombo no nkoya kese se ne so pa hene de mani peja ne se so pa hene ne se na na Daasebre so mani ba bia o na ekọ eti mputu dwuma bia o na eye mama mpomman eti nyame bo cha yewre peja no ene na ama mputu ekọ so same ya me no ka se yewre kwa si fom a oba ahekwa yen me kofa no ti wada ruma ane yewre wie tena si bia basa no wadi beda asiminua shimama sadi edi kan mama nya ne nte ya no ana aye Akwasidae Asante-Fuo na buomo no ana aye Akwasidae etoso ensia afi bia mo no Asante-Fuo di Akwasidae emprenkro roni bakasa 9 times in a year enti ani Akwasidae etoso ensia ani edi Akwasidae no abramo awo Asante-Mamponhene wahena waha aye Daasebre na Osei Bonsu a otoso emienu nana ena obai wono ene wahena yenyina enti yabashamu awa Mamponhene ahemfia no sei na wode Akwasidae abasom na yera na say Tutu ababio ne nifa hene ene no wono ana what silver stool no so Asante ene tisika jako fisu golden stool Mamponhene na yene fa Asante ene fa wono ana what na silver stool so na afa so menya my and what no what you say sama and so I Asante-Mamponhene banku and yera na say Tutu ababio ene wa Daasebre ana church Asante-Mamponhene Daasebre ana baba tnasie na wasum Asante-Mamponhene wa amamra ane amane akwan so ana Akwasidae ne me shop se abaya sonko pa abaya leche abaya kama Akwasidae aya afashe bi Asante-Fuo endoto na semfani agwa kwakwa akanfo na buomo no wodi Akwasidae dia ukudadi fofie na Akwasidae ne dia aya sonko pa Asante-Fuo di Akwasidae ade kai anaswa sun sikaja ade ka bra konfamache ade sikaja afie wiem abaye ama enani nyina Asante-Fuo atna sikaja sumutumi nti atimi abo ama Asante-Mamponhene aye
Asante mine na afi Akwasidae no de na di kan kwa ye January 7 then I toss me a num February 18th they toss me and say March 31 and then toss on May 12 and June 23 and then August 4th or Sanabo Someda toss and 9 na Akwasidae ya make one semester for dinner and pram ko afibian omobu enana Akwasiada etoso ensia bia Akwasidae sana bukwada etoso ensia bia nso babukuta enti omobu enana na ja sana ne Akwasiada etoso ensia wono matena se edi Akwasidae na de yeba som awo Asante-Mamponhene Daasebre nana Osei Bonsu ena oye mampon ehene nana tena se amamra ni amanya kwanso no wa hene enya tena se wie pa na tese dwumadie bia aka bia no entime ehhehye so Daasebre Osei Bonsu agena adwa yinko ade na tese dwumadie no ye de hye so a ena sa ansa na Daasebre enya emedi wa hene no na ni din Saint Oswald Jima Kase Saint Oswald Jima Kase na eno ene ye ni din na afa wo bedi ade na ni din no asesan kakra ababa Daasebre na Osei Bonsu a otoso mienu ana tana sei de ebe rese dwumade no mo nchiso mu bia no ye de ebe somo Sabre anachia me na yere ena ebe mema akwaba na wama ye hunu sentia ye hiem aba ha sei nti na anachia me Amania kwanso de abrebia wa hene betena sibia no e wo se na hemfo etwa ne ho ahia no eba ma na akwaba e wo kwanso koso kwa na ohene bia eba sada medical chran amaya tsase no amania kwanso wo mpaboa kwa ha wo ntoma na sana wakowura enem akwa chia no sapepe na mfone nyana ye to bia druwa orane paboa na kwa ha ne ntoma ache obuni anidi a wo ede ema niwra enti eno na koso no wo chiawia na enkwa no bebi kakra ede wa ma wa na ma chese wo na na ebo wura hene aho ban somta Yenra Daasebre na Osei Bonsu enya medi ade na ne din Saint Oswald Jima Kase ena ne din nti sabio ne din asesa ne tabia asesa ne su asesa ba Daasebre Osei Bonsu a otoso mienu a ena dai de waye mampon hene yawo nana December 31 31st December 1939 31st December 1939 ena yawo Daasebre Osei Bonsu a otoso mienu ne maame Mary Jima na oye ochirechireni ena ewo botase o maame botase bretio abusua no oka ho abi na just o maame de hyekonkon ewa Asante-Mamponhene sei papa nso so de wa free mo maame ne papa nyina sabe wono mo free mo na o maame de o free mo ntam papa enti na just Daasebre ne ye ne tonton na so na no ne nyankopon darama wa mu yi ne oba sono na mo kani kama emma ne ba sha ne maame anan ahya na so ade wo dokan adono ade ababesi sese Daasebre ire Mrs. Janet Dorothy Jima Kase Mrs. Janet Dorothy Jima Kase ya wane no awo obaba ko ani din Dr. Nana Mary Jima Kase Dr. Nana Mary Jima Kase wano so medical practitioner just say oya doctor na so ya pomudin adwuma no ya pomudin adwuma na sisi ame no kasa die wajemu as wakwa tuane suku so ya principal medical officer was SNIT Social Security and National Trust Insurance
Hospital, Trans Hospital, Wakra. Okay, now just ne banner the other swab, I a doctor no, the banner that so I a doctor name of Oba Senator, why a penny so a sana a son and tremono at Sia Papa. Nana I go to school or Prempe College or Ria and or Cotswa so. We are not got to us University of Ghana, Legon. Nana I Juma Papa, why Juma and some. Asante-Maya, and some kettle grass, I do a hineba sumbia, and anana, assuming ansana or Baba Mamponhene. Now I am registrar of Kwame University of Science and Technology. Was Shassia, a fear Pem Ahankone at your Sumi in 1971. Sabra, no, I assistant registrar. Now I am for an answer in my 400 and share. Na ho fama na ho keka wodo wo wama na dwuma na botsre ne tsema wo ade ya na dwuma na wonu ntime anhwa ma ne kwaso anya assistant ne sa na wo so mo pecha ni dibia ne mu ama no ebaye main registrar ta no wo mo pecha ni dibia men by registrar afia pe ma han ko ni adwopon ba ko 1991 e ko se wo ko na ho me chiemo afim pino ne mu in the year 2000 and I call na ho me chiemo nti na wo keka bo manager sana na ya adwuma as registrar Kenya University wo eye emfie adunu woche 28 years and anana eye adwuma as registrar e wo KNUST nana aye adwuma pa nana eko school no ko University of Ghana Legon no wo wi afia pem ahankro edosumi no 1972 na school no wakwaye be in economics, political science and modern history go school of na just say e ban book mu nim dia nana wo bi ansana efie nim dia sabi efie nyansan so no nana e wo bi papa ya ba mampon kroyimu so nana edi hene a mampon municipal assembly just say enye ko ketu akra mampo enye ko ketu mampo ye ko kasia pa wo kan ko kasia wa Asante-Mamponhene wo tin kana wo nye mampo emfiri mo da biara da ya hwe district a wo aye Asante-Mamponhene aya makoma kwadua 9 years 43 Asante-Mamponhene aka home ebi na edi kan no kwa na ya share such a west district asem na just and only afia pema hankone edu watch 1988 and I'm say such a west district na mampo and so I can be NT and China one mom that was November 1st November 2007 and from Ancha district I was about Daasebre year Daasebre wakane Daasebre at the bridge and I was the autumn and what Shani ran and I am Mrs. Janet Dorothy Jima Kase Mrs. Janet Dorothy Jima Kase or no na Sabre one in Kono Adawado Abo Odomwi one more champion come oh fair our ready say I'm not nacha na mo ase they say was sending kuno papa omo wan fe enyini na eto wa mo wa hene brother Sabre kwa won finshia e de watch and 84 years na just say wo sha ma me so keka kwa na ne papa na so ena modo wo ma ne kuno nti batimi ne kuno atena free sentena aba be si enne dia na so hunu say wodo no emu edu papa Sabre na na ma yema fo nyina so kwa kwachia won mo ewura obi adu wo rane papoa no ma boni mu ase na wa chia ni wura ade a che wo buo ene ni so awade ama ni wura yantoa ayama kon asem no so 1st November 2007 and I want to share I am Mampo Konumu Municipal District no wo share mu ema ebe central district not just say na no awo aya atoye FM na no awo atoye FM and na eboye FM ne kai ne nyina no so
Wamon, to the Mampon Municipal District, Tianomun and Mampon, a share, a sear, and see Africana 2007, and a Mupecha, Mampon Municipal District, and a Municipal District Assembly. I just want my peja a dinum, as I say, Mampon, and Ababa, yeah, and him crow, our Mampon Municipal District, and Municipal District Assembly, no Mampon, and Ababa, yeah, na him crow. Na Mampon, who ye and Kura and walk Asante-Mamponhene, the Akwasidae, what's the Canadian Mampon, and film private Mamponhene, Gobia, a super papa, and when they pay a woman crown for a 2037. I know the Frigana Statistical Services. I know the Bokrano, a female crown and statistical statistics. By yeah, and to us, that she had said, yeah, we are on another side here. Nipano Asando, Papa, that is a Nipa Mampono, and any packets of Nipa Chronimum. And also, Papa, Mampohene, because the money pants a dog swan, 1 million or draw, and a courier as some 1 month era. And I want some crying on Nana, Eddie, Adjana, San, and Apple Side, Edra, Nana, Edsna, Benjas, Mamponhene, August 25, 1996. Asanabo Soneda, also at your noon, and Numafia, my uncle, at your Punsia, 25th August 1996. Sabrano, now no Casana Wafa, and Yanchan, and Ata Grammar upon Sumino, one, I don't know why I'm and it was Fimona and it has separate or several sort of Sumino, but a four Benya, Mamponhene, was Summa Santa Mine, a Freeman Sentinel, Ababasi, and them. It's not a story, my female, and not a Daasebre, a couple, a young fish, I do a watch, I do no watch, a Benya so, Mamponhene, and was some papa, Pabu Munim Jowabi, and Sakana, if fear him just so over, be a many so quiet, oh, not just a fan of one. Daasebre, House of Chiefs, no, at home, our no, and why a vice president, Asante Regional House of Chiefs. And I feel so, was I a chairman, I'm a standing committee of Asante-Mamponhene Council. I'm not a member, I'm a National House of Chiefs. One crown, a sign, editor-in-chief, I'm a National House of Chiefs. Manchester Daasebre, I want some crack. And no, how was some Asante-Mamponhene papa? You are not to have a view, and so the Akwasidae our UK, and the Otumfuo anyway there. Na Mamponhene, and I shed Sir Asante-Mamponhene, and they are not too far. So be able to me alcohol or Akwasidae, Asante-Mamponhene, and I say, none of my fool, none of my mouth, and I'm not some when I am crowd when a day up. Union, I share nine Asante-Mamponhene. That Kenyan I ever see the ever to Amuso.
and our children, man, is coming. We know one. We say, why we don't come grass. And we are never and our mother friend. Comes now. Well, we don't come to. I saw you, I can't know how we know. I know it's you were never stand over her. I don't want to do now. Nche bia na mampong mahene ne ho kene na yere busiane efrimo na ohwe sede ono ani wura Daasebre na no say Bonsu tosumie no ede na na my phone kroma ebe tiny chi emotime sie ne nua bema no anokwa na ye ne fe eye ne so Untime enhwedin tena Akwasidae sana otwemi ansani na watime ayfkra ne nua be mechi kama na ne kunu ahwe asi forma betai ne yechi na ye ne hemfo na macha nkwa hema fu nyina kwata na chi emokoye ne nua be me ya no na chese kasa kwa chikwa na wo se na adehem se wo hena tena se dia onna busu Asante eba eden na ayaseta ena wona mo ede ebre Daasebre na me ga ko skara ni nada na wona ga ni na busu na ene busu na ase ya ga ade a waya ma ya na ya kasa ya wie wo bi se ku da mama wo begina busu afo na nem edas na so ena no manfo nyina hia enti ya ma me oyire nana brega kuma woni nana due mo yine ene abusia no ni kontire feku akwafo nyina se arafefa waya ma wo na Akwasidae wo da ene obanifo ene o manfo nyina sa ya abaye ene obanifo nyina o da mas na wa ba ene ampa wo boma no ene ensapa wo ma ye hu bibia ko so kamenti onum se de wo na na no nche ntiwura ni se bia ena ka bi afi snap pentu na na nyama asrada Daasebre udi bia ku fama ama no ama oda wayi na dia kire no ene abusia nyina no atikoso na tena ho saa ede ama se dia na na bi ni ene wa we ene February ene apeje mo de na le ko fi ene efia wura wa sha wa ni ko nya fi sa apeja na ni ho o ba ya na apeja ase ko nwan ede tu fi o mi ka o si apeja fi se yo mo de papa we kam yo mu sa apeja fi fo e na ejina e o mo ta ni na sabia oyi ede na busia ne papa no ye kasa kire wo But
ɛne nyanka ɛne abunafoɔ wɔn kɔ wɔn dɛm da na wɔn kɔ a wɔn ntoma ti na wɔn ntoma ɛna adamu ma nsamba ma wɔn na ɛti mpanimfoɔ abɛɛfo mpanimfoɔ aso ti mbɛ wɔn ka edumadi na wɔn ntoma wɔn bɛtɛri si asɔre deɛ na ndɛ so Akwasidae na wɔn manfo atena se na wɔn nana se wɔn mpanimfoɔ kɔtaa n'akyi ɛma edumadi ne nyinaa bɔ so kama ɛwɔ bɛtɛri si asɔre deɛ ti ndɛ Akwasidae na wɔn manfo atena se a ɔbɛda wase sɛ ogusunsun ataa n'akyi na bɛ edumadi eti se yie ɛbɛtumi akɔ soro ɛwɔ wɔn nan yi ha ɛyɛ kaka nyinaa ne wɔn kuro ha na wɔde afiti ase ɛbɛrɛ a ɛka wɔn ɔbaa yɛ a esina pɛntu sɛ yɛwura bisa mama no dero wali ko isna sede e mama da ko na ni bara na fera ko tina mo ya fe jara na fera bisa na ba ni ya wa so na fa kamba su shi na mi ko kuma so ya na ne yo Akwasidae na ba yo ye nyina ni se sabe ko wa krata television, and radio. So, woman in our Germany said December. A couple soon say, elections. It is Nanano. Catching a minute, of a sign in Bama, the Snow. Then in himself constitution, we are one Akomas. The way. Bama, Nana. Bia na so ahema bia nkɔfa t-shirt ne amanema ɛhyɛ ne nkɔgyina obi ka ne ɔmo a bɛɛpɛɛpɛɛpɛɛpɛ ɔkasa ba bia na kasakasa waa wakoma so fideɛ obi anim obi afɛ na sɛ bia ne ɔne na mekae nana no sɛ mmara no ma yɛ kwan na yɛyɛ mpiba na ɔwura sika na mene na ma mmoa yɛ sɛ wei nko ara na ɔpɛ sɛ wɔde bɔdwuma Nyamrano. Pio. Esse programa é so é de preparação. Ele não tá criando nada assim, é tudo. O dia não vai pouco. Cananano. Que não há muito tempo na sua nem lá para na. O dia que ele ele só o dia na sua dia o que. Eu não tenho ele. Não pode. Eu vou para o ministério. Eu disse na ko jira ba mi ka te wi ya na plano ane ka po na na plano ka mo ba ma se esramo yo ta pa na kuna ida ya de mo ta ko de ta na ko ha de ko te de ni ni ka to pa pa ya pa ki mo na ni esramo mo se ni ni la kasa e fa mo hu obi ba ya pesa so wa ha dia o ba ya bro ni su dia no ba no ba tia mi boy ni wani se boy se ya ana de na bijina o ma mo makasa na ma da asire o twedi akọ ya da na nim bia o ma ni ye ma bi o ba ha bia mo te se ya kasa fio ya nyese mi fili ha ni bia o bura sinika na mle na kura si gina mi kan ba so ma da bi kamera no ma fio na enyese ni da bi no si ye no kasa o tia mi ni gina ho ebi e television na TV kire ngase abom to mo na ote ekran platform for enti e maso na mtie ya me ma bo ni no so okoye presidential candidate for NPP abe bi da mani ya press am chia me to na wo achire oba ebu so so ni onim mra no onim ho na se meti sei no biti abonti no hura baka se tia me ye dai ujira ho ma na ma and so now me came me am this year no so I say anase bo anase de ante bi o me kra me ko kasa one akobi ko na di election ade wo e fa kra yes what ma bo sa de ma no ni manisi o kasa wo abonta me en kasa mara no ni mo anase wo ni dabi o fast ma be sha yo e ba ma tete mo na so na e bo ma ko e fa sa bo so mi nsia se ni mo akai e ma bo ni bi nsia e mo bo ni ka ni e ma bibira e sa mi na me ba yo o so pacho
Tina was a china, your born a muscle, you are not a car. You never be finished. It's a Cassia Capas and Moncrata and Baba. Never for the University of Mamma. Yeah. Why? The more beer for everybody. They can't say among the politics. They are gonna go. We vote. Yes, I can't say to go to my Bonsu and a mamma. Who said, Mamma, I'm a toilet. Yeah. For the chips, you see, I'm a to say. I know I'm Sunday politics. Yeah. December no bar. Now, for my dear, Mama moving. One and none. Then the answer if you are satisfied. And then British for what we on the money was our sheep, machine in a the son and I don't find for him. If you hope, I see at the end, yes, my bike. A banish in Nico, a banish a shetty, a money, Bongo, a money, a buyer by your son, a buyer by a dear man, a French here, a buyer by a caramine, and yes, my bike. I mean, we be a mamma with Asante-Mamponhene, yes, my bike. That was yeah. Adeshimama Asante-Mamponhene area samai Ghana my enyana aha na abraba makwan amayade Akwasidae yade ebe somo ewo mampono ede esie yabada munyana masama da cha mo bra mo de eka ye ho me di ndweme de dan de na Akwasidae yade bra mo ewo mampon ena yade Akwasidae eba somo Daasebre na Osei Bonsu Otumfuo na waye Mamponhene na aja koma dufie aya Mamponhene na hemfo na nanom ntsakonnwa na nanom ayemafo nyina beta na chi amwadi Akwasidae o ayefa mamani amane kwaso aya kama ka wosa ene Akwasidae toso ensia awo akamfo ene bono emu afibia bodi Akwasidae no empre enkrom wamo ekane Akwasidae bia toso nsia bia aya Akwasidae ukwada toso nsia bia aya abuda enti anadai Akwasidae ya bekan Akwasidae saa dia toso nsia bia no ena basa tena se adi Akwasidae fofo tenacha safimu Akwasidae wodo miensa na Otumfuo ebedi anakanfo ebedi asana feno akọ na wie yentene dia toso nsia ene ade eba somo no ya de bramo ewa mampo Daasebre na Osei Bonsu Otumfuo wa himfiem ena na de yade Akwasidae aba somo enfunyina wa asemfo ewo amo ene ni kro nyina wa hasaya obi ade wodo eba odomu ene wonyam kwaso abeta ni bra achi ama watimi asom Asante-Mamponhene ibada munyana mo asama da ja mo bra da na nyamosai na mo de kan ho kama yedidi ye ndwuma ama na ayafa ni enya ayefo ba kumenu no wo mom atwetwe enkomo ya bi sa wo masa ena Akwasidae wo mo na sai na emu asa chakra ena sai edi enti na wo mo nyina fi atwetwe na bencha ba kan wo hene wo ama watami adi Akwasidae ama na ya kama se ye behwe nyan wo mo nyina edi enkomo atwo bi adwentra afa Akwasidae chem se bo ya ka Akwasidae kra aso chene sai ebra ben afibe mu na Asante-Mamponhene na kan fo se Wobedi Akwasidae yara na Tutu abebi Otumfuo bem so bema enso di Akwasidae no ewo UK ni ekrom United Kingdom na Otumfuo enso edi Akwasidae yenche bia na besifom aba wabanso anyankopɔ na namada ma emfa no emedru asumdwe mu yabada munyana mo ase
Asante-Mamponhene TV. Yes, so much.